Mema good afternoon, ene ewie. Ene ye benada. Me wo fi a meje mfnama. Na me se me ne wo beche asem bi. Asem wo ya me ne wo beche ne hinta nipa bebre. Ye so la ye kwotena so nderim ebo mpaye. Ya akwanchene. Ne ye de yewre ahya asofufuo mu. Se sofu no bebo mpaye amaye. Ye nhira wo sofu wo. Kakra ye beto aduane di no na agye afiri yensem. Tie asem weye Nyankopon ne bo ni wiase. Obo wiase wi obo wiase ngoma nyina. Na ode ma nipa desani etoto ni dini. Nti abode wa asase we su nyina eye nipa ne toto ni dini. Utu ni dini wiye ye no na ose me de ni nyina hye wo nsa. Nti ode hye wo nsa no na ofiri asase we su koye. Ono ko ba bia oko. Bia ni ba bia awurade wo na okoye. Na okoye no wo peka. Sese wo sna kofre de ono onnim ba bia ka ne wo no. Wo kopene akira kwane. Wo pesika sese wo kope nea onnim ba bia sika no owo no kopene akira kwane. A Christopher yedi hia pa. Abosonsonfo onim se kwanwe no ofa so obenya ne sika nti ntem no onkoda ne bi na oko na mamrere akoye na anya sika. Kristo ni be kwakoye adwuma na ode apesika no na ode tia sonderim osugu awurade so se awurade nhira no. Kristo ni ba be sore apatare papa ahye adresse ape adwuma bi aye ne be ma hununu a ne kona dono no na aboduku na asha atare asini nansi na oti asonde ne se mebo mpae. Emra Adam opeyere no awurade ni nse Adam hiaba. Adam bisa awurade no se Adam mamenyi omfempade die ntima awurade antete nete amfa anwono ba ama Adam na ose Adam mfempade ne oyi babu no be kan senen nsenhunu di akyerew. Awurade pese okire Adam se Adam nipa ne de Adam Eve no nti se oni Eve wa ade a oyo no ne honam ono omfa behu biem. Nti mra Eve odada Adam no na awurade nimpa omfa de ho kode japade na wasase so achew na ode ba na achew. Nti se wagim no be maba ne de wakobone ma onye nasem. Ti aseni ka na wo pedi de kwa bia awurade ninka awurade nimfie awurade nimatare awurade de onim sa no ma ne ho bibia koso obo wo wie no de mawo wa no tu ne dini nti wo fra de na obenya dia ntima abosonsomfo etinye se mede nipa boja yesi ni mafre sika ni sika aba na onkofre awurade Nyankopon ansa. A Christopher ye nim kwada fa so ye bobra ama utumi nti means ya wo be ya wo be sam fifre kwa be fa so be yusu nyansa o se me bo wo se meseso nti wo nyansa no na ise wo yusu kwa fa so ade bedie oni nti ma me ye message bi first one say wo do ni nsa wo bebre baba ifo be ka wahye mame ka se me kiro abosonsonfo ba ye ntimi nko bosonfie enkodi nkwasase me kire no nia ode ne ho be ma boson no ba ye ntimi nko ne nkyene komfo yire ntimi nko ba adwamane osuro se okobo adwamane a ne kuru boson ne be kuno ba Kristofo sofo maame wo mpana sofo wo mpana eda wo mpana sofo wo mpana wati ase ne asofofo benya sika a omono kɔ ba bi no mo akonya sika no mesromo mo ma Kristofo yenkanya yam ne yencha mpaye na yete so ndiri mo se awurade shira yo awurade nshira ne awurade eni yasem hu biem wasi se wunya gidia wo beka akire mbepo se ontutu tie word no wunya gidia beka akire mbepo se ontutu bepo no betutu nti sane woye se babia wunya gidie se wobedi ya nia wo wadwin no wo struggle se wobetindi adi a Christopher metumofo wobebom pa ya bre awurade emfiu omfa wo ho se opese wubisa firi ne nkyena nka obo abode ne nyina wie ne ko se kogu soro
nkɔde kaa fie ntareɛ ntoma sika ne nyina kɔgu soro nti wobisa na nkɔde ama agya ne nyina wɔ asase so no ɔkɔ ɔmfa wo meka kyerɛ mo nnɛ Bible no okita mo no odi munya Bible odi yenya ti Awurade Nyankopɔn ne na fa bɔ obra ɔne dima meka kyerɛ sɛ me de afa mani so first no na me de noma bi ɛhyɛ me mu ehunu sɛ noma bi sɛ kyerɛ be hu sɛ sa a big mistake sɛ biso anna noma bi adi amama hunu a ka menim ti ka mane na mabro kyerɛ sa koyɛ sansani na makoyɛ kɔwensani na me nenam na me de akɔwuo na ɔmo aka kyerɛ me sɛ ɔkɔ abrokyire no amɔbra yɛne yɛboa ne kɔ abrokyire antima amɔbra ba me papa bi betima to sɔre gyina wanamɔ nso na pie kware num na ne akyia no na ɔmuye ne wahwere no wobenya ne ɛkyɛ ne saa Awurade ɔmfa ka ho Awurade mfa mpa ho Awurade mfa matress ho ɔbɔ ne nyina maye ɔkɔ ɔmfa wo ho biem ɔmfa wo noɔma ho onim noɔma ho onim agyapadeɛ ho bibibia onim agyapadeɛ ho bibibia nti wobɛtie ma frɛ ne 24 hours ɔmfi wo nti sɛ wɔbɔ mpaye bo ansora nkɔpa adwuma a deɛ tima ka adwuma na ɔmadare ngo ma nkɔyɛ homa yɛ ni na wo na Bible no okitaye no broni na ɔtwerɛɛ no broni ne nyusu Bible ɔno ɔtwerɛ no onyusu Bible ba Africans yɛgyimi na hye ma nti yɛde yɛre na hye paper nim ama yɛdi hia na de ɔno twerɛ Bible no di yie ade ntia ɔno ɔtwerɛ bae no ɔde abebreki yɛ no manyina na ɔno odi yie nyame wɔ hɔ paa ba yɛmfa Awurade ne nyɛ adwuma bi bɛka kyerɛ sɛ nsuo Peter nante po so sɔfo no ɔka na ɔnante po so da Peter yɛsɛ Paul yɛsɛ ɔno ntimi nyɛ na ɔde agye wusika ɔso yɛ book no ɔka na kyerɛ web level homa yɛ ni na wo na yɛm san fifire ne yie na yɛm ma yɛ ni na wo ntua na mo na yɛ behu ko ba yie wɔ abayifo ne kan yɛn hyira hye nka Awurade de mfa wo yie die ho ba de wo ne tasas no sɛ wo no ma ko so agya no ma ne nyina hɔ nti wo ma wani anna hɔ a wo bɛbɔ mpaye na Awurade mfa ho hwɛ na hunu babi sɛ wo bɔ mpaye fa na yɛ sɛ wo sɛ ne no ma sɛ no na yɛ sɛ wo yini firi wakɔ ne yini firi wo na die why meda wase sɛ wo betie me ne bye bye